Nana hima otia dwom. Nana amese wa nyama. Nana nom. Aguna afamanso ahima. Nana nom a mo wo mentem ha ene awia yi. Ma mo ba akudin a momfa ncheme. Nana nom madaroma muta machi. Enti meka nana nom a munyina nana nom atrankonwa Tetrem. Asamankani abusua. Ewuranom akukudam a mo wa ha. Nana dro bebia wo free a wodru ha dwokwa. Nana na timi nsa nifa so yi. Odne mo nyema beta kire ama ayemefe. Mepamucho ma mowudi man kan o title a fa cheme. Ade a maye ene no agye nsem. Yes indeed. Aye no kwasem se Onyankopon ne medini ye. Anti adofo no mum ye nyina ye na nyame ase oye na na o ka enwai so no. Asofo kan wasem no enye story ene o ka aye no kwasem. Adenti na meka saa. Sabi ebru sabi so metiwe minitaku minisimpoa. Menso menwa. Ye kan nimdifo a, ye kan sikafo a. Metiwe passport kura minibi. Nanso ebre ne so ye no. Nyankopon mre ne so ye no. Nyankopon mre ne so ye no. Ene na yehunu de yehuni. Meda asante kotoko hene ase. Yes. Ono na dako of oka se eduada yawada besai ampa ene na yehunu de yehuni. Akonwa ito ho mfre bebre. Ye ko ne ye ba. Ono nko aba akofo okasa ye no ampa ene na yehunu de yehuni. Asante kotoko hene meda na se. Meda na bu abasa ase. Tetrem ahemfo de se ye nkosi ne so a ye koye wura ni monye ye. Waye bi. Minka no bebre. Meda na asampo hene ase. One ni nuanom bafo kantankranchi. Oh, miteniswa na ma sorry. Ahenema amu akohenema usu okoma. Teacher edu ma se kwabna ma. Nyame nhira mo. Odo kese amu yi na di akire me. Medom se de na mo papa no dom no. Eja bi wu aja bi ti ase. Efija kwa abre no fa hemfo. Moye bio. Ani ahima, ahine ni ahima. Mpomenya metena akonwa so na me call omo meeting, omo gi meeting mu fefefe. Na ye wie ensaye die na echenso. Ahima ni ahine amowo Asante efija kwa abre no medam ase. Yana no atrankonwa Tetrem. Me ko na mudi machi. Monko yawada momra na ye ko ne ye ba. Nyankopon hyira mo. Afi Eduana Busua Pen Francis Robe Otimi free tema ye free tema be drew life no ababi di machi minua pani meda wase meda Mr. Kwabna pon wase yeta afre no owura coupon eba afini no wase miwura se wo kosua ba bia me wo bia me ba bedi wachi papa e free nkran eda me nya akwai kosua ye metu mani na otimachi miwura coupon nyame nhyira Mabusuafo a KY. Ewo KY eni Tetrem Nyankopon onhyira mo. Me committee for nana Owusu nana Osekwa me epenso mo ho. Medam ase. Ebesine Reverend ministers mo ne mo yerenom ene mo sorry ma. Oh empire. We na beka osana ye kwa sorry ye bo empire ma o. Nyankopon hyira mo. One wo dom zongo hine one wo dom zongo hine one wo dom we mo say na we de omo free hini omo hye nkramotari free ahembobo ano ye ko ne ye ba me betena ase ha zongofo Nyankopon hira enya zongofo nko o che se omo a omo do afuo wa ha omo konkramo no nyina me da omo ase meda ehum ne ahamase minim se ahene de ye ne ahonhom na edi kita ho sa ahonhom ne nta wachi a mi yi wo mu firi mu a
enye afi me da 81 batch school a me no mu wie ma mo mu din a na manya de afi de atwa to okra misra wo ama mo din fa che me na de Tetrem for my no so me bo papa Ghana Police Service Tetrem oh police foi oh nyankopon wo hira mo ebre se mu meba ho no maba be da mo ase headmaster ye hiam wa ye to safre papa ya na onie papa no aboa ye headmaster aseba me kanyina adane misu ache se me hwe ba bia na mete na se ne miminti enipa domu atwa ahia Tetrem a oh Tetrem fo ma kire do mpani ne nkwada mabawa ne mrantie nkwada onyankopon hira mo ne santi dia mo ya kire mi dia meso me eka ewo ka kire mo ne ene se menso mi ni mu hwamo da me de onyankopon moa be yesa onyankopon ta machi na omoa me na aka me taku sempo akra na de me de be ya Tetrem menso magi me din pa bia no meye na me hu se de edika ya da yakoma so pa e community center me man no priority me consult baby asese me ko ne moa bia ye benya na ye de ahye community center no ye de ato aso bia no ye be sanu twemu a ene isa wokọ enkuro bi so na wo hwe omo ahemfie na wo hwe Tetrem ya ahemfie ya anokwasem se nyame mre na ye mrepa minim se nyankopon be ma me ho ahode na brese mu no ye so ya sesa ya ahemfie enra me pe adusu a ye se wo de ade ekọ pipe anu a wonya nsuo me pipe ne se monta machi brese mu we nyina be ye thing of the past afi electricity Tetrem wa ye kese Tetrem wa ye kese saa so na me de electricity for free kumase aba ama wo so ye no be nanti kuro mu nyina brese mu no empuntu obeba afa electricity no afa ye mehwe ya toilet facilities a mahwe ni nyina na mafa eho adwene anya eno nko makọ clinic ho makọ bisa niema ehia wo mo nim se nyankopon be ye memoa na yasesa ho se owura ho a no kwasem se na niema aka achi kakra nanso onyame mre ene mrepa afa enso yi yade ehia me yie obi antie ne yie mesramo asante kotoko hene wa braduabo enu ti se bi wura abra me so ma bedi Tetrem si me so ma braduabo wo Tetrem ha ewom sam domi bebre mo yi odo adi sronko a kire me nanso se wa nkura wa no na obodua me mfa nche wo wa nhwe a obeka se ye nu ye ho kura se ye de ni si ye wa hwe abeka se ne ntuma kura me hu anka mantwa me srew enye saa ye mfa de da nto de da anya saa be frato me srew duabo no se wa ntie masam na obodua na wo ye de oba manimu a me shas ye obotua 5 million 500 cedis obotua odwampa odua bia meje wo shinap se woni ya wo se wontua metwa wo so afiri kuro yi dia tosu biem ni se awura no ma mo ye nantwie e wo kuro mu ase mo amoye nantwie wo kuro mu ano mesre mo brese mu meto nsa afra mu hia mo e kwawura mo fa so nam ayi mo nantwie wo kuro mu ha no mani nye ho brese mu na wa meto nsa afra o nantwiefo no wa meto nsa afra wa ma no me kire o de oye be ma e wo Tetrem ase afei obi ate ye se nana foforo oba enti abusua bia kro na koto no na oton asase no nanso kamitiri mu nya den se ohene de minim se ye hwe number of plus awo me ma yibi na wo yibi na afei kro no so ye de bia bokro no ho bra ekoba ye otu ani hwe ba bia obi eton enani ne ya megusu nyina nkrofo oton na me nka mo hwe mu amoto asase no mu na mani wo mo so sesei
It is all for task as if you will be or not every same make of fat grade as I may be quite. Not can one problem, mamma. If we say, Mini Crowra, me walk I said, me tons as a mao. Any Pacrono or the assassin so. And yet, dear Sammy, by Jeffrey in some, me no better nasi, near the theatre up to the other. What one here is our tons as in, that's a problem about one. Me no bedi. Near a tossubio, Obi, I was say, as soon as he or maintain a tongue, a deploy to mammy, and I may see container. Mr. Mosadi and Monfa Emra, maybe I will see container, I beg Brameho, me any part to say why. On Sako Wanoa, if we approve. Mem can't what be a name and shed. There are one Sako, name one Fakam Pasonam Bukuna. Dear Drobia, one here, Obama Media Hometia, Aseno. Me too, and I'm all said, every same baby, I am ball and one. Now, come here, Madame, I be jay, and they will come baby, I the container and the basic. Now, what you have be Kakra said here, a breast one, and I am a or the fat car at the apple. We two and among every same, and many so I didn't say, baby, I can't come, bonkers only pretty nasty. Actually, so I've been more than honey, been German, you never could. I asked someone a hammy, with that Unicassia party, Miss Ramon, a bracemo, and also Mrs. Sanon. Afe, Tetrem Yakasi, Tetrem Ayafe. Nanso, over to any Ura Ayamuma. Miss Ramon was Obi Wabroche and ordinary plot to a jaw, or see fear on ye. Me pesa will take it trouble now, Udi honey. If we say, so why, yes, sir. Na kurono na wugu ya nimu ase eye ba obi wo ha one nam ba bia ye ko obi kuro so ba na ye de aya dansidie ho de kurono mu ofe o me pese ye de sai title no so bi mate trim ebrese mu eno nti ne ma kan se obi e de the plot ajawo na se wa ado a me ma me suma me abefre wo ne to so bi onu se wa nya me amebo pa ame ya do. Na me bop am yedo a o de meka 500 cedis. Eye 5 million. Enti say obetena ho am majo 5 million. Eni say wa efu a obebodro de hina eye. Mesre wa madaroma. Munya na muni titire mu ni. Na titire mu ha ye kese. Ade ba ko a mempep enso ne say ye nyina ye nim say ye nsuo a etwa ye ho ye nyina Omada Roma, Omo, Chefan wo Ukraine. Obi to me consume no akoyi musuo basa. Wabra nsuo no ye wo na bosomfo e wo ho. Me di jamu se wo a obehunu se obi ekoyi musuo e wo ba bi nsuo mu wabra onfa amamre kwanso no. Be ka kire me. Me sira mu nsuo no bosomfo wo ho. De opese okoye bia hu bosomfo a o ti nsuo no ho. Na bosomfo no e ma okwan na koye. Minsi ukwa se menyi usra ha na mmom se koba se wo ye ni saade a ukọ methodist school mu a nkwala ibe ko na ye de kum bibi basa na ye de abeguo na nkura no de omo aye ode yi omo aye sre nyankopon se obeta omo chi na omo nya nimdie na daache ye ni ho omo so abetumi aye de ye omo na wo kokum omo ana se omo ho na de na wo kwakoje na bi akoyi musuo basa se ye chiw sa unipa kro no yenu ebedi na send ye hunu ni se atirisu abuna ye nyina nim se na chidie ba ko eye knaman na obi afa kuntuna se akogu akoyi musuo wo ho e di nsuo no moja na gu nsuo no eno me over 15 million na me boka se munimu a 15 million na me boka me de prapra musuo a eba kure no ebi wo ho anya ni na me ka kire mo bitimi boka enam kure yi ho donti na san ebi ye eniamo ho bi nanka saafo no omka ho nyina nka omo ase behye enti obi tia me na so sa no me fa akire na se me boka ye sa ne ma ne free ho mesra mo musu yie no mo hwe ne yie na afa mi ko krachefo am wo kuro yi efri
me na Owusu Korkor penso kuro yi ni ajapade bia eka saa de no ho obi akokare ni koko a yetenti ani Mr. Boamponom Jackie ne 24 na aka no eno na omo di C secondary school no eno na omo di aye nkuntuo bebre ene de ye nhunu saa de no bio oka na krache no sisei oka na memanfo akuafo sese omo gibro no nyina agu muso omo se mo na mo mpene e ma omo nti na madehye me sremo se emfa ho ne duduo bi a wanya fa 1 kilo ebo a wo man sese ya me ankra me betena hai a ye sre sikai odo mi nti odi bibia akotu na de na 1 kilo a wo de ebo a wo man nyina no wa ma na aye odi akuafo me sremo me nsada me nsayem akrachefo ne didi burogu muso omo se mom na omo nti enti me sremo momo omo kwai no omo nti 1 kilo no ni emfa mo akure ni enhwe se Tetrem ebekọ nani me na Owusu Korkor penso anase me wo fa penso na ye nkọ afuom benada epa mo che o me ba ye me so me hye mu kina benada enkọ afuom ji wa home na asase atwa ye ho ahia yi omo so nyi wo ma home bi mesremo a ebere se mo ma chire mu unim se yensuo achiri so abena de enti no de benada enu nti nananom de yesremo ne se benada afuom kro no me be hye emra se obi hu no de obram a me bo ka mesre okodwo ada boaboa owiye na hunu se de kosia me da wo kwa kosia da wo tena fie no duada nso kwa benada tena fie na asase atwa ya bukia so enye na home mesremo a Tetrem nia eye me yapa eye se mete volunteers na watimi ne waka me bi nti asama na je agu na mo nyina mo bedi ho adanse se bosome ba ko ana mienu a omo eye adwuma no mo hunu se de kure mu dwoye ya na ya nim guase se ahoho ofiri chichi ni benche ya ba yie ebegya ya dofo na obi akofa wo mo phones na obi awura no akofa wo mo sika enti volunteer fo no so akire no me ne mo be hia bio na yape ne Nyankopon betimi aboaye ama yaye saa ade no afa enanye da atwato a ye bodwa ewo aha matena se yi enye eda atwato me pese ye yi aye nyina ye de ko elepa se ye ne nso onko a ofisi obetimia ni aye no ofake anim ho ye hihye ye se na me yo bona anim ho anase roman dada asoro no eno so ebeba bedi yensem na ho yaye ho yie ni asiesie se bia wo pese wo ye wo yie wo ha ni santi me manfo me sira mo se ye ba ye yie nyina bosome me menda etwa bosome bia ato no ena ye ba ye yie me menda etwa to se so pese me fa nko me menda edika wo bosome ni so a eno so mepene me menda etwa to me peni for Arizona me menda etwa to na ya ye me srem wa ye saa wa wudi utimi ebe ye saa me so me di mitimi ebe face se bi binti ene ya abrojre for say o ye srem ye breti ye pese ye ko wo be fia 10 million ansa na mema okwai a mama okwai ene utimi fa utumi esa anye mesi ayiemu de na me kai mo se ayesia na wotweda no abusuya panifo no yesi ebinom entia de yesi so omde ma committee fo ni nyina yesika amadawroma eba oman no futu anu ntimi sramo entwen ma wayie embansa obi se na yie wode oyeye waboka enti 100 no wontua da bio adenti na waboka eya wodo awo ene nkrofo ahwe so de adowo eno nya nananom yasem a enu ntimi sramo se na wotweda no a ma awura no ma omogigi sika no ma omonsanka afei ye hihye se na bosome miensa bia committee fo bebu akonta madaroma
Adia ya na eye me ya ba kono no me ba ye bodwa titirefo mo ma hwe ne odomo ahia e wo msa ahofo fra mu de enu nti me pese ye ne committee fo hia omo tumi print program no bebre no omo de aba omo de ba na ni nyina ayeye ka ne santi oman yi be hia omo bosomi nsia enti afi no be hia mprenu na emom nananom de omo ba bebu akonta akere bosomi nan bosomi miensa se de ye dada no a afei ye di hobiem ayese awura no ma omoton duro ewo formation center no efiri na ekro me mamo benada eye ahadwada no eni fiada na aka no esremo moma yaso kwa didi yo afei de wo hobiem ni se mesramo wo a odehie be frato na wo pese ubesie ni ha na momo wonya waye wa ha se no mesra wo se usika no ba betua ebra wo ba besie no ebi no ba na omo abeda omo no ma besie funu no kwantia na omo asako o twene a entwe na no ekuru na wu ye kwasia enti mesra mo omo ye hwe eboyi afei ebi kika ho ye hwe ye dwa ya me wo ni so ade hunu bebre ebre ne nsuo no nti omo me fansia na me hye mo bose ebre esemu no ani so ade hunu bebre wo ho amada roma afei de tosu bi okura me di twato ne se Mislamu odra mo yi na di akire mi se committee fo ejina ho esre anaye boda wuro se yenko communal labor Mislamu mo fasa odo no so na mo mfa nko communal labor no na eno ena ne yedi siesie kurom efiri tete no fa ufi okọ no ordinatary agufom ne ntuma no odi mu bi ebere se me nyina ibedi akire eno nti se wa communal labor no wa mba no ye pa ocho na opese udi kure yi nwamo eno nananom ene ubedi enti mo hye oboyi ya enti se ye no bosomia ye nuanom zongofo no ana se zemfo no omo so baye omo de ne na awotwe enti omo so baye no bosomia edi kai no omo so ye de na awotwe edi kai e wo bosomia no omo so ye be mo omo sa eno nti bi ma do di se mo ba wiye no dia me sira mu nyina ne se mu amu ye nwa ni mrechire no mo nso mo hwe yie na mo nka omo ngudam se ebi ho techima na oba manimu a mini ho hwe ka o ubo obi dua wo ho so a eno so mini ho bedi enti dia me kan nyina dia bi twato ebre nti ene se mo mra maso ase mame mo hu mi se mo hene na dia me kan no mundi machi se enko yi a wo dia pema bati me so metie dia wo kan no Roni can be said Rome was not built in a day ya make kan nyina anya da krope se dia MP kan no enti no aka se enfie na ya so o ka so obeye se ya hunu bi utumi so enye ye Asante kotoko hini o di korea shemensa na dia me se eye ntoboase eye maako enti munya ntoboase ma mesa na yemfa Tetrem nkoduru nani medi onyankopon din ehira mu nyina ne maye aburo me so ma sore fo bai ba bia metie o mu nyina bai eye o mu nwanwa enti mesira mu eni di amode amami mo mfa saa ni die no nkoso enso so me bre me ho ase na masom na dia me twa to o mesira mu ne se ma me mfa we nya last but one eye headmaster na se ke ye ma no kwai e ma no kasa na mami headmaster we dem srewara mami nyina wanam na menka saase mu yi efie wura no a emofra no bi secondary school for no o ma be hide awo mu fie no enkura no ene ya o mo ye no enye o mo de ne de eya ginsemo ye nyina ya ye school for pen na so de ye bia na suro wo mu enkola ye ebebo du mienu donc ne enkola bi to chacha na nkora bi de ma ya eba mu fie na mo hwe wo mo se wo de wa hai wa ji usika wie enti wo mfa ho na wo ba so ko secondary school bi unim de wono so wo ye
Yes, we hear obi die ya and also die ye. And into the American says, "I'm going to hide I will fear." Mompa money call home. So be ya dear now. Fetch the work number 10 penny for nothing. Uko school headmaster or so on anymore. A church for no be all. Almost over far a quam papa so. Na yas some of Rano, no more Frano dear. Secondary school for Mona Mutiway Mohemi. Why a virtue one, Mr. Headmaster said, only wadi. Yachiwa, only wadi. No, ye back whom you know me and Sandia, if you walk on Obessan. At the end of Tramwell, a bayo. Brown was in a swing dear. Former MP, Tetrem Secondary School, hey, I know Koye. Me, I'm a dear Jomo, we go to Tetrem Secondary School. You were good damn lawyer for him before, when you go to Tetrem Secondary School. And I'm saying, Brown Masters, Romo Bob, Rapid, and no one and into secondary school for appropriate time. Namia must have a cassa. One says school here, media. Otum for Edina, that was 30 years ago. Nana, Otum for Nidia. Every time I come here, will be something when he was school, Mrs. Nana. It himself praised him on Brown Nameso about was school. And until more was a zeno. Edim Bonina, my dear, the Akudrono, the Slums of Momano, so Midi, Oyanko Mobu, as to two say, Momanisiwa. After your man for the American say, Yankopoy Aduma, Easter bread, Yabasa Shiamuse. Naya for dear Dikai. Na ya dia share input to Juma ase. What would you say by a mountain top blood to know? There's a minute of community and I'm there to Juma ase. And into Madaroma, Momo na Easter bread. And also, I dare to maybe come, me am the Baba platform with you. Na more chat, na Easter bread no. Ya tun safre amano nefo nyina no mu nyina ba no ma beboa ye na de ebenya bia no ya beti committee mi nsom na wo mu ahwe na de nyina ya dwene ho ye de asie ni so no o mu aye obi ani obisika enti misra mu bebre se ne akira no pa mu te se akokọ ni bon a fm e kasa oh tetremfo Makan impression, my ya dear papa. Onyankopon shira mu nyina medamasi. Se wo hwe dwumadi se di kon bia. Na NYANSAPO, ade yesane no madwemba mu a yede mu ba besie. Koso na eni die ni ambrase akwamfa wani fedi echi subscribe share na like neja wadwen kire fato efa ema NYANSAPO wo se yesane no madwemba. Yema mu nyina mo ene hwe midin ene abusua pani Owusu Diomi.